adwen ho nyina obi anka hwe ankyerem etimu ya se makuma na de cement call na mbusa makuma se na ade ene wo se asase ne kura na onu kuna si fie no ma me se eye ne dia na mse o ma mo ne fa ade konsuo o ma mo ne fa ade ye adwan ma nteda na denti na o ma me se asase ndia na ye si fie no wantimi anka se asase ndia bla won mi kunu din na wo so enti hon mi kunu ni nwa ba ne ye kasa mi kunu ka kyane sa na wo ma me aka kyane dia ni asase na wo ma ni nwa ba ne ntena asase ne so bi abi wan krata na pense wo kunu din na wo so me ba chan me hu o de a kire me ba chan 2021 kwa na wo ho afi na me free dem wa me hu ba bia krata na kofa na ni nua ne ham wo so ni nua ne ham wo so e mama me de kwoto ye sofo ne fe ne sofo akofo tachi pastor akofo tachi anim se wo se no ne ba ne fla wale ba wonya ba bi ntante ne ba ne so betna da me kunu so wo mpene enti dana woni ne yele ne si no ma ne ntana mu bi na sofo bu san se dana ye sei ana wo se two rooms no se two rooms so pede o pesa wo ba na wa asene ntam ye basade a e ma na nkotena ho bi sofo a ye ka na aseme wo he fa sese o kwade sese e okay e na ma me de kwa dwa ato na me kunu se da bi enti ye sa enti ya me frɛ me kunu nipa no me kuma na mpana na wo ye dan ma no na msibla ko fi se makuma na aso ye dan man because kwa wale ba ne bo ne kwotena kakala o ja wale 5 years by no wone bo ne kwotena kakala bo ne be di ska ebe yes adan be plaster mo gu form ebe osini no ebio wa kwa ware aba pacha na waja ware no obetwe mpana me pacha no bo betena no na o ye dan man pacha pacha anto no ko se me mfe no enti mi kunu asam na esisa no ye me nwanwa am ka che me kunu sai kanu kure bi ewom because asasa nya o ma me dia nkontimi hwiri megina mu sa ana yesi fin so ma me kan no tumo ma ante busuani bia no se asasa nya ne dia ana o ka che me se wo tususu bebele ma wo ma me no wo ye mesin no so adwuma na ne master man is ka de mo ma me no o ma ne master man is ka de mo ma me na o ma me dia ma wo no achi de ba na wakwa wale aba no so ne bo ebite kono no ti ska de mo ma me kwa nya 17 million na wonya ye no nya ndodo no na ma me no yi bia ma ni nua aba no etonya 17 million no ma me na kwaje land ayi ekwa ha da wa francho ana kwa cha ma me so fa ne 5 million me so so wani 5 million so so ana akoye 22 no me da kwaje land na me se afena wo kasa because ma me ne sika ni ma wontimi no mbeye de bia plot media we so sika ten we so sika sen wo manim akoso be 6 times omo no ma me ko asase no 17 million we 5 ma me ne 5 million ana wo kunu dia 17 million enti akasakasa sa na wo tim papa wi ye na yakọ ayi no ye papa wi no ye ne ya wada enti me da na ebu akonta hu se me ba na me ka ma aseka kire me se me kunu di na tempa na nya se ba na fe ne ba nko nkasa me kunu hu bio na me bu nkoto je se aso me srew oba ani gu na so pepa ye ntwa enti fa cha no e ho me kunu se sole na ka se me ma na ono kopa na che ka se ma no pa wa asama na won pa wa asam se me ma benya na me no ntamate enti sole free wa kra me ne ma me asam dem fo no ntum asase de be yanse be chem enti o ka sa me yedi enti ade asam ni se me da Sunday no papa na mama asini mama asi akonya wo se won tena se woni ba woni aso enti won tena se oh na de what the funtu wa ba sa ba na sakata ne nyamu asam ni sie na ade chen okoma ebusunyafo o ka che mama me se me de nam sa asase ne me kunu dia na me se da bi hu be man pipa ne din na wo so ana yesi fe no wo asem so anka hwe ankyere me enti se de me kunu aka na me so me ye den meka esa asase no hu so no ba na giye enti wo ba cha asase no te bosumi mienu ana o ba cha asase no 2020 te bosumi mienu pepe na ma hase di anwa begu ne dia so ne so yete yediem se me kunu no ma ya yo wan sa asase no se me kunu sa asase no nyina yo ma me dia na o ma me do no ana o ma ndi ni din ye pipa no nti won wale biom ne kasa ni nyamu no me wode nkwa na ko ma me ho a me se me mpene nti won wale biam se da nya se me mpene o wode nkwa na ko ma won kla me ya kwa aso de kura na ye yaziefo ya kwa aso na ya pon be wan okura ko na me de adwana ba me ne me be di na me kuna fa nkwala ne firi aso de mo me ne aso mpanyufo ma mpanyufo be chinchin de mo nyina me hu nkwala no wone SDF enim say ya mo ko asore ya mo pontem e bi de aduane ko me pa chan enti awia na ma Paul first service na mo be didi no obechina pe o ma na wa asore de mo ya o ma fa hefa wodo ma ko mo ma me wo kunu na be sesa o ma na ko ma no so te kono ma na se bia no so te akom e pon asore no fa ka no akotena ba bi etimi am na me ama wo me ba me de aduane aba asore de ma me nni aduane adai
etimi kwosua timi de nkwane kola ma ne obi ye da ba kwefo na da kopla otimi de me ma ne ma no say ukwa afa me ma me na me meti aso ne dem ade na kwosua hamia na mka che ne say de oye me no wo sa de asam no wo de nkwane ko ma wo de mo ba anwumle ye won so etwa nsu ansa na ya ba fie na mo san senti say wo ba yi na obi say gina ho a enkura miensa ketwa na da do hem finfin nso ada do kuta like 7 years no panyin no was 7 years ketwa no 5 years na do hem finfin no 5 years na ketwa no 3 years enti say onkura nyina wo ho bi ka say gina ho sesi asata na ho nso ye hu wo ba ye dai etimi sofi na konfa nkwa na nko ma mo ma de ense biem me kunu say akoka sa asam ne dia wo nwale wo tu fifie busumi na otwe mienu na me hu no na me kwa busua ka cha busua say ne omode hye ne pie mi hu no o kunu na firi efie na wo ne timo ba chan eya wo hu na chira kwan mi hu na chira kwan na nkura ne mom de no mo wo ho ampa chan no mo me ho okay etimi ko busua na busua ne ka cha me say be ma no won kan ye adwuma na me se mate ne nka de ye because na kunkum ne dɔɔso na me ntene nka enti wa na enti onya bo na otwe mienu no na oba afie na oba fa ntontom dan net but do fa here bag nim de man hu enti wasai koi wan san krame enti me de bi nisa busua so wan kan de nkran na no ye adwuma enti last bi me call me so machine no me to adwuma me sua ade me pam ade but me ni station enti me fa machine so ana me kuta calendar enti me ye operation e ma amanfo enti sister boy kramoni no say abi wo se wukunu wan kan na me sia wan kan no say hospital kwan na e fa kɔ no abronsan bi na won so na no wukunu da sa abronsan no na me se me kunu sa da da na ye nsinwe no gente na wodam me na me nyini ana wo so pa asole 5 o'clock na ko hwese wukunu na ho a enti ya me ka je sister me so ma wukunu ko jame ne se me kunu eda abronsan na won so na no na abronsan ye nsinwe e mo wa se me kunu sa betima sa da sa dan no enti ampa ne ma me fie da bi uncompleted building na was in Suano ana wodam oh 85 o'clock ya sole ye no na me call ya ampa me be shit mu no wafa ana wabɔ ntontom dan no dada no gate bia nam no wodam enti ewura dan wo ahu ye to torch ana hu ye na me so na me se ma bɔ adwama na saka me de aduro kura gu adwuani ma anti ka wa bɛda ha wode nkwa na kɔ ma ma won kra me ko kan we ya wotime tu agya me me mpe obiam me se me nwa me no bɛda ba ko me de ke me da nkokɔ buom ko kan sansem se ya wo no bɛda dan ba ko bɛda nkokɔ buom ana me kan se ya ana ka kyeme se afi no ko sa da na bɛto se me wodam wonna mu biom na konya dan wode na se wo ko ha dan wode na se sometimes na asɛm no yɛ sɔfo hɔ a woda so ka wɔse ankɔdwe no ho enti ya me ka kyɛ sɔfo de ma bɛ hu ni o ana sɔfo se wo da ko no bi be mia wo ko na scam fo bu ni pabone fo bu bi dia ba bo tim ko be ma we nkola yi enti mi de wo so on na da ni bi enti na ade e bo anadwo bi mi sa ko hwe mi ko no na ho na mi se bia na onya dan enti mi sa so machine na mu a enti mo ha no ba afie e na wo de teso Johnson ne bla mi se mi ntase me Johnson ma na nhwe na mi se wo ja mo bo so me miensa ni me mfa nyi se bia amelo de ta me ntase me Johnson me ntase da bi o okwa don no shiana ifa chan ena oba aboso be miensa achi ifa chan ena o se okofa your friends PT yi bi se test o Johnson man se nyi se dem a ifa chan me ntase me Johnson se me nyama na me se me dem mfa nyi se bia meto ano abi gina wansa okunu no onya sure se wa fa na chipen ama na chew ifa chan da bi menye bi onya sure se wakofa mpena wa da achi bia ma obi ehu abebo na mane menye sa da ne kura okay to aso etimi am ka chen say me nyɛ saa de na me de me toko ne no fa na de nti okoye seconds am frɛ no osemada na me se me kunu timi free sasa enkodu na sesesi a wose wada timi kunu sa bɛda ntam ho a baabi me sa hwehwɛ no enti ye na me sa fa machine timi kɔsoro ho anahema bi wɔ na me sa anahema na me yɛ adwuma ma but me kunu na nsen oba fie na o da nsu na no me kɔkye no wɔso wɔ de na se wɔ ha da wɔ de na se esi wɔ ba fie wɔso wada me yɛ sure sɛ me kunu bɛda ntam ha baabi nti me sɛ mo hu abrantie tuntum bi a bag bɔ n'akyi ɛna wɔse me hu no na me de ya me nim sɛ wɔte sasa anadwo bɛ 11 obetwam etu de sɛ wo kunu na ɛbɛtete na ma na me semate nti wa na wɔse bi bla ho bi a wo kunu da na awrɛ ho me hwiri fa mpomam na hima hwiri fa mpomam de ko wi me kunu da hwɛ me kunu da na ne no ma gugugugu ne blush ne bi odwale na awrɛ ho mi so su no so no so wɔ soro kakala mi so musu papa na hima se kafra na nyina de we de eya na msa na hima mo mfa mi kuna mo musa no denti pa na oye misa because do de yam na yam ya me ko kan woto agya me na hima se me ma me kunu na kasante na da atwe ne baaye no na da ba se Japan e die pa ne how was me ila me net no 2 years wona me na ada
2 years or tete nkwan o me fie 2 years no say oba de nkan to kwesti kula ka be ba oba na da soro no oba na da fom na we de dan wo da mu de ehu me slow je bibia me nkan me fla bi na me bia kasa eto ya me sana hima oboa na nsin akwa de to se jonso abem se me ntase me jonso na ma me hu ya me di aye dai abehwe na kila kwan nti oboa kasa oboa na hima se me ma efiru na twe na be fia ma na me se mate nti na homache be 5 o'clock na papa no na hima no kunu so ni mu no be wo ni wura aye dai mo na o se kodam wo si fie wo no oba na asifie 2 rooms kama enkura me ensa wo montam enti mi wo me kunu sa me ma ni nyina bebemba me kunu na hima kunu ni so no se hwe de wo makola ye wo die pa ne hawa tu da sa dan nim enti obaye wa masada na wa meda fi enti be ade chiye be levi okura kun so bi bopo no gwangwangwangwan bi bi opo na no bowura da mo ye mo hye me bowura da no be yi no ma nyina no de ko dan ba akunim enti won kasa me ho nyina eti fi obetune fi afi obefie won kasa me woda ne dem so me da me dem enti da no pa no de menstika na hye ye pono mu se ma ko yi ode ne mani sika ne hye ye pono mu se me so na hye ho aha na ma ko yi won kasa me won sam nsuo wonya me hwe enti sofo fe na sofo say asam no akosi say je bibia mayenka because e da ya sant ka chama ko ekon because do oba ne mpe no ugya ya no so ugya do no so mpa muntena so je because on kra ne susua sofo ka asa na de eto na koma mu pa anti e ba no to aduane adano wa na ne de wo bada me de mo no se ma to aduane ble ni na me simi ku dwale ba enti wo de didi jam bi enti be ma yi ba ye efie kasa na nyamu mi jaba ko no de me sa oba hwe na oba hwe be yi no nyina ko odan ba ko de me koma abusua so won wale bi ana abusua bu san na kura ne se ne kura so wan fasika bi ankuta wan anya hwe na mo se ntimi fa yen sapa nya oba sa oba ye no ho ade ete abusua ko gya no mo se da bi awa gya we de yen ti ase enti yan kan so ha dan 5 years ma obi nya ska dan 5 years ka no e bia na adwen sa cha ye de aba anya se ha dan 5 years ma no yanka fie no ho hwe enti ye baaye no ne betena ye satan so fon so akan yentama bom ne betena ye so biem ani wo kwa na ma miska ma ye aduane bi ko de dai wo baaye no mi kunu bo wa enfama ewura ni muntu obo wo ha wo han he wo bete timidi nso ehye ne esi so na mede miemia be me ya miemia na de ko di wo fo nkun bi twitwi na ama ne ho ye din wie ya no wo ko mabusuafo ka che me so ase me wo de 40 million abia me so ase me fa 10 million wo de 10 million sum me wo de 30 million fa 30 million ko ha dan na me say what the say na koye 4000 what me sum me 10 million 1000 pa chan enye ye esum sika pa chan na fa 3000 ko ha dan na me ka che me so ase what so scanum na me so ase me so ha me fa ko ma abusuan me say me so scanum ko la be ko be ma minja no because on kwanke dengi to me fa nkwan ko wale ba bia because kwa bontin na me di na chi sa ma na be fie minja no because on cry we dem cry ye dey e ko wale be ma be na me so ade scan ko abusuan se me omo de hye ne de ba no omo ehuhu hwe enti awale omo hwe ma ni mu te me so an scan ko to ko fun se be kan asem na wie na me so ade scan ko to enti me so ade ko omo so de bia buso omo akosi se omo se ne ne kasa enti 24 December ya itwemu me kunu se me sum wa wie na so tifia na won sa so scan me scan me nsanso kasa ne nyamu so ne betena me sa kwaji scan back me so ahu wo ma woni kenika na ma me ka chen se ne ba ne me ba na ye kama ama ne ba ne kura fle me wo fon se ma me ye adwane ye nto me di nti se ye ntoma ye kama na me so hye no na wo ne kunu ntoma ye kama na wo ma jiska no ne scan da me chen sa scan ko wie dan ko mi suro na me kwaji 40 na ba me so ja 40 million ni o o se ji 2 million ka ho na nye 42 ma ne na ho me kunu na o okay enti e ka no se bi ejuma na ye ne dana se no ye na ejuma na 1 week ni entwa ye ka enti 2 million yi me tanfa ni di na ka 40 million ne da ho enti ka 40 million no sa yi mu 2 million me tanfa ni di na ka 38 na me se mate na me sa yi mu 2 million esum sika ne dan sika na atwa aha na di na ka 38 no 24 no yi me no manyina to gu se wo sum mawie enti won de wo fa me ho ma so sika ne mu die na me se na bo sa wo pesa me de me sa so sika ntna bo sa no me tena ye ntna me ko nya wo na ne betena ka sika me nsom because me so be jam ko me mejo 5 million because me nya oboni bia ntimi 10 million na me gine 5 million it is also be jam dia wa na sika wa hu bi da pa cho da bi asem ya wo ukunu no so social wa hu bi da wa hu bi da on pa cha obenya on pa cha wo se ne bo so be jam de obenya afwa kan etwi ate ase na before that no o se ode aduane so for ne ka mo asem no
What the aduane ba no wose brame ani di. Pachan. E na wose wo kodware aba. Nti ho na ye dai. Wo kodware ba na se o ka se mundi ni e de. E na ko so ho. Ah, no one betina sa ne bedai. Ah? Pachan one betina. Ah, no betina sa o kodware ba na ye dai. E pachan one betina. Ah. Ene bedai. Ono betina. Pachan one bedana mu na nyina etina. Pachan one bedai. Na bi o. Mi kodware aba na me ta ubo mu. E pachan. Na ta ubo mu. E pachan. Ana o kodware ade de ya o sha ta de. E pachan de mi fra. Me ya me ta peta o. Me pachan me flant man na me kodware ba. Me sla nyina what den mo. Na ya dai. Na me sla nyina what den mo. Na o sra style baby. E ma de style say de sra dosun. Ah we bi timi buye butu say wa hu. Ebi won so anu watu na esi akonwa so be ma ne tempa no so wo de na de hin bi. Ba na meti akonyam na me yin meta wona me sra. Ba na meti won so tempa so no hem. Nti o ba na mu sa. Ba shan. Ndra bibia gu ho. Me pa shan na bibia ho. Bibia be. Ba shan na me sanya me hu da ho ntimi hu ya. Ba shan. Naked. Me pa shan naked. Fili da gochi. Na na ni tuyem. Me pa shan. E me ma tora bia ya na mo ani o mu ntimi nyoma na o de no o hwe kakra no o yi na. O hwe pa, o hwe. E na aka dia asem kire no. Man ka hwe ntimi beda na o beda me nchen. Na ye di do no. Agro na so. Pa shan. Sorry, Fanny answer. It one oh yeah, there no say. Pacha, one me say. I am a bonny mom dem wana. Pacha there. Then they are me ya me penum ne. On say the ya na e be a kama. O then they mo corner sa. Eh, unie. Abi ni no. Aba ho fa for the year day. Yes. Abi yes serious. Yes I nye yeso. Abusia for Sompa Nkomo bola. Abigail who say na waba no ane sem no ene owo bi ka de kire papa na wade abi num so kakra wate wankwa bia wo say yankwa na mo kire mo ho ena akwa no akwa wade ya akwa bi na hwe o de tenchan ya no ma ye mpena na wo ye ene be ma ne kwotena dan ba ko so me kura mpena Ewradu si bo sa na wa akase mi outale dan ho bia ne se me ba na be di ho nkomo no wai ho ne nkomo ne ya na de na mom se wo de no be ma ne ba wo nche na wo nkomo na nko ne yi a ye kanisa heba center wonu menro ya wonu me de aba no mo se bi bua papa ama bia nemu no ene ma enkoye wase wonu oba yi ni nyina de pie kanisa heba mesha eno no de aba adwaman so me so gonorrhea nkikaye gonorrhea baba so edemu saya de ahodo te se chlamydia syphilis ni nyina no wase wo tu ase de amount wa bla won sa eka kanisa heba mesha ne bi na watimi abobo wa wo sisi ya o yapa anasa oboso meso na wo twa adwo menstrual pains no anasa menstrual cramps no ni nyina etu ase be ma wanye mla wo mpam me ba me bi sa Abigail ahwe e bi ana Isaac de no na se de ne wasresre de mjiri se na e wona de ne mu be yire ebusia wo de no ebia na emu amra mesrai kanisa heba mescha eya no wajibi eboa ema moja di afrusane ewo ni pedua ni mo na ose yen kan chose na kira kwan no ewo tachiman kanisa heba kuma senso no inu pe nyina watu aheta kolena heba Mr. Badani heba Freddy Mens heba ni PFA so won sabeka bi nkran kaneshi enso drag lane mu ho wobenya ne dudu won ne krokroma tu ewo ho na na boache heba kobedia heba ene richco heba enso won sa ebeka bi mankasim Jeff heba kepko so penna heba ena takwa owo ase bibi dro fie so nyane ka pharmacy ene baseline shops ahodo ni nyina ba bi eton no to no bia no won sabeka bi 0247 887 436 0247 887 436 and now betimi afra 0202 990 943 eye kanisa Tabita heba clinic eye don come yourself for bado me di ekire mame na watch eye don come me eye Tabita wase waba mesinya me yaduma wase da wuku ada bia we prostrate mema no eya na ya me ya bo prostrate so a me se kwa mbio prostate ya de ya na beka 90 Tabita ba ye my ambassador prekope eya me dia dance ya no obi ntiase Tabita clinic se mema no prostrate no eya aboso bi anyankopon abode atale modwun so twa na se wo pe
na sɛ yɛ kɛse anasa honhunu bi ka no anasa kuro bi bɛba basa na wo Johnson drɔbɛ na ɛfa mfimfini pɛ no ɛka mo ano nti ɛbasa wo Johnson no ɛma ye na yɛ pia kakra bi na Johnson do kɔ Johnson so ana wo kyɛm saa obi wa kora pa wo Johnson no wo kam saa ne nyina no ɛkyɛ sɛ wo prostrate no ɛho aka wo kɔ dɛm na dwokɔda na wo Johnson toatoa so a yɛse prostrate no nyame yɛ adoma wo kuada ɛyɛ free screening yɛyɛ ɛde ama mɛma no saa so na diabetes no so no ɛsi kyerɛ yade ahonam yɛ dududu nneɛma nhyɛ da nkɔyɛ wo Johnson tentem wo didi tentem afei so skom ta de wo tentem wo Johnson a wobɛhu na wobɛkɔ ɛkyɛ na ntete afom ho a ɛyɛ si kyerɛ yade diabetes no ɛho sɛnkyɛne ne bi no Tabita clinic sɛ na kyerɛ kwan so follow alignment wo kwada bia wɔyɛ free screening so ɛde ama ɛsi kyerɛ yade afɔ no ni bi nso so a blabɛ hwɛ mu na hwɛ wo kidney anasa wo sa no ɛne wo brɛ bɔ ho dwumadie ne nyina no wɔ se wafa de abɔ ne bo nyalewa ahodoɔ bia wo to aseɛ wɔ hɔ ne tituru ne awɔ ho nsɛm wɔ se brabɛgye wo deɛ na wo so anigye nwie wo pɛyɛ na heba bibiduro kan ɛna ɔde di dwuma san so ɛna ɔfa massage kwan so physiotherapy kwan so ɛnyɛmanyɛma unipadua no kasɛmu emu ato afrɛ mu abu afirikyɛ ukonya akwanhyia brɛ bi atwa afɛ na ho susuasoɔ no wɔyaw no ɛba ɛyɛ Tabita clinic Mr. Madina wɔ Fastoford Bridge hɔ what atomic roundabout na hɔ na obehu no san so na takwa de ni sunya ne nyina no ne sese ne wɔ hɔ so full line alignment nhwɛ ne mu hɔ 0260 196219 0260 196219 and now 0203 347 647 Abigail oba ho ofefo ene nti wa ho ofe no wase ho nyina ache no ho ho na ohwe o gan ena mo wi na mo ye dai ani e dai mo da de ahibi mo da mo nche bacha eni ama koye ma me fancy ho eti mo da wi e ya no na ye da free wo kɔ na ni gi aba enka bobo aba asomdwa aba fie e de na kote bayira ho memo amana mo kese a emusa hanya ye e ba sho no me dai me bo papa ma ne se ese ne bana ba me nchen ti se nyinse bi ba me de to mo ni se nyinse bi ba wo ne ba no na me na side ya kan bom o papa fe ne busa na wo se me boa o ma me nchen kula ada eto ba mbusa na se na papa ma fe papa abo na ma ne se o ma betina na wo se o ma me nchen da na wo se papa boa na se ono ko kan ada ntoma aha na me se ne kone na wo dis kana ko ma busua de a na efi no ko me no na bi kono ko dis kana ko fira busua ho ansa na me sa na otena because wo jam wo so me nso na wo twimi no ma me chop money da wo ba e masa so mu a me no te kama me nya wo boni bia so wo sa se wo ka che papa se wo ne me nda de a ene e me so me no na bi obetu tonga na wi akwa wo ka che ne papa se wo ma wo nchen kra me boa na me se sa ba wo nchen no so ka se ne papa boa aha enti ene so wo yesie na me nyinse ba me na me ho ba che me de na me so me mpene ene won kwaji ni sika wo se sika na se betimi age na me se kona kwaje ti me kwaji sika ne ba ye no a o ma ye yisu mutu me ma ka 38 na me de koto ti 24th no yi me no manyina to guye 24th December afie twem no okay me mfifi onko na wo sum me awie ana me se oja mo bo so me nso na otwe me de wo hia de wo ba fie wo ba fie man fa me ho anka me because nkwa ni susua nti fa nkwa no ko wale bibia tu ka se me njai na nkwa ni susua ne entena ma sa ja no watena de a na sa wo se wo mpame bia wo diska ko ma abusua me de mu ukwa abonten no susua ne to no me kwaje 21 million me ntwi ai asa enti me de ate wo se wo de ate kura me de masum wawie nti kɔ wɔyi me no manyina atogu na me de kɔ social welfare na social welfare bogu sanse wo hu me no wasi fie wo se da bi na de nti na wo no oba si fie na so onko wo se asase no o me ma me dia ana mo so mo oba na ya we se asase no ma me dia wo de kɔ social welfare wo hen pa che kɔ de okay pa che kɔ ya be kɔ ho nti na me bisa pa che kɔ de afi wo se an me ma me dia na mo se de nti na wo no oba akɔ si fie si ma me asase so na wo se oba ne nko wo se an oba ne me mpɛ no me ja ne nti me so onko because asase nya me dia na me no ayeda me no akɔche fi no ana me se me hunu no wan kan kem se asase no ma me dia pipa no ne din na wo so pipa ne din na wo so nti wan kan kem se asase no ma me dia nti e se wo me nyem ba panyin de kosi fi se nkura mi no be ka me ho am na ye miensa me tin fa nkwa ne kwatena obi afie etsa me dia be da mo so mo nkema no mo se do maka be man se sa na wo ka dia me fa nkokɔ de dosu fo no o kɔ de nti me de kɔ na kɔ de dosu fo no se be de me nsa so sika ne mu dia omuntimi nka ho hwe na me se da bia kwa mfa so ne me sa so scanum na ya ka bo mawie because ya nka mo man ka me so scanum omo se ma so scanum oba na be ma na kan sa asem oba your friend is saying
pacho ne me din no unnim ya be ko how ana mo sma so sika ni mu nko ade o mu ntimi nka ho hwenti mi fa nko legal aid be man betimi de makọ me so metimi de nakọ intana papa mi kunu biale no odi mi ka de me ko serve me letter say dum poku trading legal aid for so mu hia me na me call ye to da letter Addison na obusa na say uhu oba no wasifi wasi da bi wo ka chen sa no ma me dia wasi da bi oba no ye da na bo a wasi watwi nso na wasi ma me tena fie ho entu da tena fie fa nkwa tena fie wo be man ko no ko ha dan enti e na wasi e ma aboso me miensa kwadwe no ho eti ho no lawyer Addison ma me bu nkotodwe said de maye bia ma wasi ma ye ne bone kura nkwa ni susu enti me mu nkotodwe mpa na me pa na chaw me kunu so de maye nyina wo de acha me so nwale me ana ma me say hey wodi ade che obi anka bibia afiri mu de date na so nwale no wosia me se me de acha no so me nwale no ana mo se kwadwe no bo so me miensa famu aye bla enti e ba ye bo so me miensa na ye sa akoye ye ko de woka na woka me se apa na chaw wo so de acha me so nwale me ana ma me sa ma ne bo so me biem so nsa ma dwe no ho ye ko na ma me se sa na waka de ya na se ye nkwase bo na wubu no enti ye lawyer asam na ma lawyer dokas nso asem no na me ntene fie no be ma na de onko ha dan nti e ba na otu ye bo so me mienu ti mo ha na wo fle me se o man bo so me miensa me ntu mfiri fie na me se just yesa ko legal aid o because legal aid for na ma me tu me sa me ntene fie nti yesa ko bo na kwa na yesa eni mo ha na oba fie oba na oba hye mala hwe na ma anye ko fie ho bio me nya ko na busa nti me ma me kula afre me a me mpeke wosia hwe na wa anye ko fie ho bio abika no kro wonya sure se wokoye smogre ko bi ana se utwa fa kire na ukuna bia wo hu won so wa mi sa open minim bia wo bi na di mi hu ntro dia mi ankasa die se metena se me ne tena yi ma fa na chi pa die ona na tena fie sen pa cho 9 years ni ono ko na woni mu no pa cho ono ko a ni be ma bia na so bible ma so bible nu pa be ma bia ni wo se me ne tena yi ma fa na chi da be ma bia ni wo because we jam abo so mi nsu nyina metena wa atwa ne se bo ban kwa ni susa kama tumi fie ko asa meto you can say nkura ni ntina my day meto because me no obi aka ho no aye me ho ade entimi fa me ho komo obi a no kwa ne se wadwuma timi nye sa ade ntimi no atwa ntina ba ya me de me ho ma nye se magimi nkura ni 20 wo se me nya ko ofie ho enti nkura na ma akwan 20 na nkura na ma akwan na aban fo na ma akwan na me kuna de same ma no manyina gu na dwuma bag na chi na wonam manim si ya me ko ba efie won kasa me ho o kan se nkwa ni school ya man kwa na nka ma asem he na wan ka me ne ma asem e bia madam ne se nkwa ne fa wiem na me ka che na ma me ma na nka ma asem ne me ma asem ti fi o me nka na asem wo fa no manyina no de gu ni bag na chi no o mo na menu sa me so panyin ne nsa na me se mo ko hen o se da ase ekodi akoma wona na ho na me se ntu papa obo mi se me ye nipa wo jam ho ma me oba wa fuma kwa nka ebi me de nkwa ne kodi akoma me ma me wo ka efe wan kra ma fa nkwa ne do mo eko eti panyin ne dia me se otimi ya ade abon wo 7 years me poma de wo fio nti betimi akodi dwa kola ablem ti fanke to ne ko na fa panyin ma me no wasum me search nyina twitwa ba ma ne modu ana ne munya du sa o du me gina ya no sika se wo so na uni stamina sa bia me gina na me nyina ye wo sum me so na so me hwe mpa so no na wo de nkran enko ka chen se nkwan ntumi kan ko na nkwan so mlikam na se mercy papa so me yi hu do fi me mu but me nyi me hu do because me am wo na emu me be fa na ma be fa wo na me fa na be ma no se o ma mi ni na me se ma akura no otimi so me enti akwa ne de obedi akoma wo be wa mi ko be ha me enti be fa panyin no ho na mama ne de ma ante da so na mama ne kan ye na me ko na mama ne no me fa panyin me fa na kwa no wo twe no me so me twe no wo twe no o so ma akwa ne ma na me sa akwa twe akwa da no no so twe no twe no ho ya re ko na me de akwa ne ba fie a wo se efi no ko mi hia ufie ha kora mi hia so no manyina fie a na me de ko to man panyin man no ko pension so da be ma ne fa nkwa ne de mo ko wan kala me sa subana na ko fa ba wode awaja ya ba na no ano da so ye because kan ya wose mi ntu fie ma ne ko kan wose ma ne nyina no mfi na asem na last bi no mi me na asem ko to na me se me kura me ye oba wi a me ye ke se ka me di blade titi mase e ko ka kire aposifo se oba ma na repo me ti sa asem apa ne kan enti apa ne nyina no mfi na so apa ne se asem me kan na me ka boa wo na me ka boa che se wo so oba no mpe no so ne da ba akum nti oba bi a wonya ko betu ni blade aye de atete na se kura ko ye company se wa ye ne na da na me de na me ka boa ma nka se bi a oba ne nye na me ka na me ka bo no aka che papa nsa papa ne nyina no mfi na asem ana me hwe din na ma ze du sala blen so sala ke se na ma ji amanfo no man so agudam a me ye
na me say ha call legal aid me say dan na wo se me ntem wo betume wo be say dan kings ni nyina ama me timi nkwa dan mu wo tume me kwakwa de police station wo se me ni evidence nti e se be ma na fa no ho adi no mo say sa kwakwa de dosu wo no mo mfa no won hye no mo yepon na me kwa ye adwuma kwa de dosu fo na fra no busan se die nti na legal aid fo na sam wo mo nsa no mo nka we na otimi betumi a o mo yepon na me kunu ka che wo so wo mbie no mo ntimi me kunu hwe na otwa fo mo so how de omuntimi nya na hwe sa na omuntimi mo no na san ko mo kan bibi kire na na pesa na mo ka che say na de no ka na ti bie pon na oba na ne nkwane kwatena fie wo se wo mie pon na emie china enti mitna oba 3 days am sa ko liga dosu fo na me say still be ma ni bie pon no me machine nyina akadem amanfo so sala no mo oje wo say wa se be man fro na me se ma se be ma bia fro no se ukunu de be ma bi papa bia ba ha se papa no no na papa na be yi asam ne so obeka enti mo fa asam ne ma no na me se obi a me ka hwe wa na ka sa pa che dosu panyin no o se sen wo se man bia ba ha na man no se ne ba na me kunu na o mo fa asam ne ma na wa ko siesie asam no na o man ne ba ye no mo frɛ o ma obi a mfrɛ me o ko wa kire no mo bo aba ne yesa na mo frɛ me kunu mo se na nya na ade papa bia ba ha se o papa no mo kwa ka asam no eti oba no ko bupuno no ka che dosufo asem me bupuno no no ba be chimi akotum ala mo se ne safa ko legal aid we na mo de koy no legal aid fo se de bi de be ma na eye no anu o de ntini e wo mo letter na de kokodi ye court ti legal aid fo ma me letter ma de kokodi ye court me koy ye ko se 21st ye koy mo se sa asam de ensan ka bi wo kodi ye wo mo na stamp so but mo se sa asam de enka bi wo nti ada se ma mponten ana se wo fen so na me sa felo ya doka no se me sa ma je form fo France anko ma point me hwa kwani abadi na ska kura ni me ho me ni ska kura sai ko do bi kura lawyer ska kwa me ni bi an ta me di mi kana be da na kasa ni nyam so me nyama me ne te no atete otete me nyama won hwe me wo se nya no anya bo so me miensa na me kunu ma me chop mo ni da wotime de me call ma mo se me nye bible ni se se wona nye me a tweme ni a me hu obi a me se aso ma me bible ma se me ni bible so ni bible na me so le gina no makasa se me nyim pokura no bi kura se me pese wo peme na me gina wo se ai matia se ko ba de ma me nkwa wo so ma se se na wo kasa se ma se de oba na egu manim ase no wontimi antia wo ba no o manim ntimi mu nyina mo folo mba nse me makobo adwaman dia de me so me wo a me ka me de ba tete me ho no ti ka mo bible de anka me de ma me kunu no na nko de din se na wo ka na me so me aka bi so ne me nda ya ese won adonyu me na me be ma wanye me koda ne nchen a wotimi ne nsa ye mase na akobutu ho oye dey wotimi ne nsa a ye mase na akobutu ne ho kire no ada me ko nche ko busan se denti na wo tete me sa wo se obinyi se de mitimi no na oba pen for ukunu ba wonchi an ode ne nsa be bra wase me ko ka che maame a maame ne nka asem bi nti asem bia obeka so pim ne ma na so ode ne nsa bra wase oba ne ma de obeda de me nsa so mu wo mu ntimi de ma adwene ne so obetima mbibi sa eto be so mu me wie na ba hwe no wakobutu ba bi se ho afo awie no na wakobutu ba bi na waja wo ho sa wa be jojo wakobutu nya no ho so chine no wo huna ma ne pa wo fom wo aya no ne o huna ma ne sese because the way wa so mu akose wo ne beda on na wakobutu no wa ha no eti busan se die ntina boya me sa wo se obinyi nsa ya mintimi no na so so nko se nyi nsa ne dia mintimi no ntina dem ha me so so nyi obi a na edum nso ma me be ma tonga da ho apaya boy kama don sa ko rewrem pe drive no fa dive ne ma me enko ebusia ye twa ye ho sima ba ye ba ensam no ye beto so be ma no enso se kwase me nka me wo bi kente no ye be kwa akotie na asem na abedwafo so a diagnose no kama Jimmy D, a fine papa when Sabet Miaka Osika, I won't hear intentional for Biara. Was Zipe Sono, when Sabet Miaka or MoneyGram cash pickup token. Sompa, I sound so the 10 cities. Now, I sound so the Casamre, a pay or so. You will seek our Zipe agent a Ben war. Nature entity a kit way be pay. You will seek a Biara wope a or how Biara Nimu. Se wope MoneyGramma. Fawu mobile na bo *270 ash na fe wa bo option 7 na wo wi a wakọ yen agent ahodo pi a eben wo akoyi usika ye ho no nya wo pe na ye bank for bepon na ZPay mobile money de ye bo ho abre biara Jimmy D akwanya bebre a akwansidie biara nimu na emum kai se nsise kakra wo ho
ya obi benya nso a ne free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso ani Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be for kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho woposo ta ya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sebra ene massage ni bia ba fu niama pa ene animdifo ene wo de be miamia kakran ko sisa wo so benya wa yare ana wo de no eye chidi yade malaria typhoid yade ni ana hepatitis yade no ene hawo eye Universal Natural Clinic ana make am for the amawo ye fu yade de eye munketo akra yare bia e hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokɔ wanim kakra won sani fa so be ho Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556 244 102 and 0200 158 272 Universal Natural Clinic na minti benya wa yaresa. The glory belongs to you. Wo medi ho ya pao ne nemre mu sa wo mfa wo a enye Tabita Clinic na wokɔ me de heba de min ko biemu ya kwa abre be kwa wo ho hwe ajadunya abotre na Tabita de omo da soronko nti message ya de yi obetimi ahwe me mema sem so kofa mu o me dwonso so a me te yaw na se ne machika sai tutume na me nan so aye titriti ebetimi aye sunsumu ya de o ye sure me dwonso tentem na ma me gidi se me prostate ho atochima na me ti se ne ne fa ne si dwame na mani achi woso me stroke cross one shot stroke den ho bagim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wen Tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene die anim hwe e wo sofolai ene patase kwantempon so enkran so owo Medina Firestone Footbridge wow afei owo takwa ena takrade telephone 0260 1962 19 0260 1962-19 ene Tabita ya pomudini wonso kasa fidie nie eya Sompa 93.1 Kumase buru mantam fo nyina ya chia musunwane ne nkwado Sompa 98.9 no sanso na nkranza 90.7 adehye ya wakentam pota chiman ene wanchi wonum nyina so agye asomu ewo ho Abigail owusia woni ni kunu yewra Isaac upon ene wonu maware sem anwene ne se eno nti o mase Sompa Nkomofo yemre mu na yenhwe se de besi aye de aboa wonum na abi mede wu twatoɔ wakasa sese pa no de na Sompa Nkomo dwumadiefoɔ opese ye de boa wo Racham da sese de mpose me ye boa me ane se wo pam me ne nkwane nyina afirifio if you are quotum sisi a no maame enchen ye isi akotena if me back last month wa ha dwene if you want reverse ko bubu no na nsema koto reverse na nsema me no 260 ma fa ne se nkwane ha dwo ma me kin ba ko me nkotena fie mfa nkwane kotena fie wa wo se fie wo de ohia ne ma etimi sam esam se fie wo de dan ye tu won tane diem na me so me ne ma na nkotena de ada se wo de ma me na me de ama ha ya de akotena bi ko ka cheme so ba ha dan 2 years me se 2 years dan de me nsom because blam abele dan no ho no the means na atwe nsu timi nso sa dan 2 years on no pa ono oye singe no onko ha dan na me nkwane me nsa metena fie wo se ne fie wo de la wa me ntena fie ho bio etina me de abeto no but say wo gina so tenten so won wale me de a afi won so won san nsu me onso mo sen 500 million abi 500 de and also that 500 million na eno ana wo pe wo hu ai na nkwana ne hwem ne te sen say omo obi atan sese de so wo nom de awia anomo de kosko anwumre ne awia de me ametimi hwe om kakra na de afidia so awuti na wafemu a erade ene wo boafo abusuafo asam no ena yede ato badwasere de no yenkwankotie yewra Isaac upon de emra yese so hyafa wo ne Sompa Nkomofo ye nhade wa hasenum yese kan no so yese kan no fenu abi ma bisa no a wakane dia yewra Isaac enso yewra IBJ minister o ma me kwan se abrewati amene yewra ne twetwe enkomo we na akwaya se ade kakra me yewra na komata so papa na IBJ nso ma me abrewa bi aba na wasa wo so ne mudini sane enti me je na adwuma no esomo eye ma me ne yewra no twetwe enkomo abusia yenkonko tie bi mra asam no tie kya metimi aka abamu bia ne se
the all kind of and Timidiaba, but Timidian buy, to say on Sano, and when he say, come the man or 10 so it's my destiny, a diameter diamond. Mason behind diamond or 57 behind dying 5 years. Most my word into me are dying 5 years, 2 years, no, my word into me, and so on so on pay. If you need to me, I am a macano. The mentioned to me, I am a macano. To me, will be some catcher and one. And one minimum beer. Since I'm here, then so on them, I made the channel. Me son of me here, so on fan son of me, I made the channel. And to our requesting son of one farmer. And yet, Mamma, yet nothing. Yet nothing from day one, I'm coming once in this year. So you are my. You see, about one, the old money in Terminonia Monka, and I mean, from the make me I said a buano, and I mean, me a pound man, semicolon, and Manoso Conquetillo. Because of the Daco Can, and yes, man cranoa, and Cranus Gumiso, no answer Swan Crano, a Gumiso. Now, also, I knew see die while Blan only was an ambassador no pray. Now, also, only see Diana, or you only mean see Diana, Minimum, it's not more than the old man, can own Chimu. On Cafe. One me I dear. Now on castle on them inquire, dear. I only wouldn't know Mona, and Diana Mondia, dear. No woman chair, no Ebony, no other Dumby. Sana Coy. Or think about for Tassas. And I will say, as I said, what to be or that and the Mufas animal will sit down. But then we are saying, no say, oh, mammy, as us. No, sometimes now can look at the enemy. Ono na ono Germany ato aso trend san ka kire me se menye me ho modran fanya japade na me wunya no ne ma no ono ka dia sam na kire wo ono na Germany ka kire me se menye me ho modran ya japade na me wun fanya wo ne ma yo ono ka ne nya no kure the sinto enye mama so yare no anton yare wunya o yare no oduru de wo ye no enye nso bu ho bim se wo mfomoyi yeah, no, I won't let me and Tiama Miss Mini any dear. Oh, so I know on Yana said yes about our form our own. Or your man or Modom who come in, man, or didn't know. You know how Cranam who can power in Sabomasum. Ah, mechanical, minimum home, who can cross in Saboman, Sabomasum. I didn't see. To make all the charming, the catro, about ready charger. Phone charger pie, and it's before my meet mamma, many who more than the 2 weeks. The catro. Foka to papa when na makata so menka he me gusu se wini me wo ye me fan say sabe agire no e fom kakra nti ye titi we wa ha no e ma so e be hia na ani je na sha se pe ko fa ma ye e be ya tena tin kakra sabe me nso so ne hono sa no so mfo so no nti me tena wa wo so tena me but no ma no kwa se e be tena no yeah, operating echi me can no ma me ni na busia for gina echi and so he sha say this idea we have been 6 months from ama na be complain ko busia for na ni this ma me no so enye no question na dey sa so we have o mani mu a omo an ka asem ni mu no kre bra na be bi sa ya di e kwa sorry mpani for no ho only next 9 years na mo wo me and bring ben or sha say so de me ho e kamel na eti bibia ngo ka papa ni che da na wo ye ma asem na say o ye bibia o hu ye ntina o da say supa na dia na sen me ha oni ni na so ni di sano so kwa onka me kana question me ni bun ko to de na ni di monsieur kana chew more than 4 months about reason to na me hu kana me catch even kwanteno wanu onu akwa semra ma me so be ma no kwan se me de me ho be kanu a sempo ta me ho ba ko ni kwa se mi ja me so woni ade dia no ma enye onu ana ho bisa no mi obi a me pema nka me ne etre na egudi esi nka ma wo ha ente se tie ne de wo na say ya wo ne wabusuafo ne de aba oyo obi a no oyo na wo ne de tie ne de e dan ya ne de wo mtia no na nka wo de ne de ko han dan 2 years atutuna na me ni timu no me nye obi asade me etifo me de nhihye to de me ye bia ho chefe me ne tina ye no mama onya adwuma akoni aba ani bibia mu no ibi ye beto manchester mpa ni ame ho de free ntine me kakweti asutuna me ni timu ni bra me bra wo ho se o ye ade a o hwere wa ho de ti bi wo me ho
ana aba me mpafoa saa mpafoɔ no ana mehwɛ so de ma wo nti me no watena no a wopɔn wani bi obi bi amia ne da me so na ni scan to ha ye soja ofie no wɔtɔ wɔ no wɔtena se di ne sɛ ɛnam sɛ nti mi kapre wɔ me ho ye mi nya bia me hwere no ne ho na sɛ we na akɔba na ɔno se sɛ ya mi ni bia sɛ me ka sɛ sɛ na di ka de 4,000 ama no wasom mi nya asɛm ka sɛ wɔte ka ni sama no ba ka kyerɛ no sɛ me kɔ han dan 2 years ne di ama no sɛ ɔpa ɔnye sɛ ɔsɛ ɔmpɛ 2 years na so na ɔsɛ ɔfoforɔ so ɔne me ka ho asɛm a deɛ ɔpɛ bia ɔmfa me nkɔ ana deɛ ɔpɛ bia ɔnyɛ asɛm no baby a wɔpɛ bia wɔmfa me nkɔ ana deɛ ɔpɛ bia ɔnyɛ yɛwura Isaac ɔpɔn yɛse wotie nkwadeɛ a na watie owuo deɛ Abigail ɔba ho ɔfɛfoɔ Bible mu deɛ na Abigail deɛ na adwene deɛ mo odu kunu sɛ bia na wadwene mu ha ɔyɛ ɔba fa baabi me ne yɛ adwen ɔba adwene sɛ bi empempi na ne bi wɔ hɔ ane ɛmɛma deɛ na nyɛ pɛ ɛba ne sɛn ɛna ukunu ɔba wo nkyɛn a wode wo ho kame no ko maame mo ka kyerɛ maame mo sɛ menye Bible ne nsese so na nye mmea onye mo bo otoso mi na so anya 5 years no osenye wono a enye wono a enti yedan menye Bible ne nsese na nye mmea ati say de na oba so Bible mu enti o de nse no e ba cha na busa o ma sese mo Bible ha o kan no maame busa na sɛ de so na mo woka na mo so oba nse menye Bible enti mo me Bible enti ma sɛ ka kyerɛ sɛ oni Bible ho na me so gyina na me sɛ me kura menye mo no na obi kura aka sɛ opɛ me na me ka sɛ me mapene so kura na me nkwa awo yen den emba ana mo se die ntina me kasa na me se oban dia beto monim tie se me so me ka dia me e chita wo mo se san ka me kasa sa na me se dia me so dia metimi aka na ka ba na me so mu dia ka me de ma ne ba no ma ne ba ndi nse na sa me so makasa ba cha na de wo what bona sum pen what the charge abo ne pen what the ba cha na abo ma sum pen ba cha no na abo ma sum pen abi kan no kora wa ho ba cha me kuta Bible na abo ma sum pen ama wo kunu won tere won sa wo kunu asum pen me bi da me kwa me ndi nyina okra nye se kura da on fa charge amo ne pen da bi pa cha da bi to me twa ne to ma de mo ha kan no kora abi kan no kora da bi me pa cha da bi e bi ana wo ye ni se ne huja pa cha da bi pa cha se me de ntuma etwa no ona etwa ma so dwe e de ni suo pa o cha se mesraw mame no nada because o kan kyen o kan si no so o kan wo so what me de ne nsa ba wo wasese o ne wo eda na owia no akobutuo na ya ase ne be me ya sole gina so chain ne be ma no tini ne nyina sole ya tonga yin so da ho to kura boje sa pa boy kama oba ka se o da ho se puan ho se poti na akobutuo na ne ho o kire no aso na ya ase odi se ya sa ya na ya abasa ya na se na net atwu se wim dai atwu se na twon na twon o kontine twon o be ma twon se wo se me modin na se wo bodin se wo din eti atwu wa ya ase na hwa no edi akonia basa ha na edi akonia mti asa na esun bi ya ba mu ana basa ya na o hwa no ya na edin dia na se ya o enya den ya na be ma na ye den ngi se gina so eno no pia to wa no pia to wa na wasa de gina mu kakra eti yesa no ayase ne twu wim ene emo ya na wa na be ma so ade ne da ho na wo bofu sa de kra ya ne ya na etimi yesa wa ya be mentima mimi sa take fast so som nko na pega de o so budi mintiase odi fo pokwa bra no obia ni den odi fo pokwa bra na mbisa no eti wukunu mu nkotodwe emfa ni suo empa wo chawda se abi mesro me ho asore me be me mu ya me yentin ma me ne wonna kakra me pa cho obla odi me ko ma me wo se enye no nye me no a odi nsa be wo ma se obi nyin sen de ontime ne me na no ana oba me cha me se me fi na ekolo saa de ne de waye me no menene nda odam ha bio akom ne nkyerem afa na wo kasa sa antina me so bu nkotodwe na me ka so be ye bia mu de a won so ninse no won kantam se de wo be ye me no wonen be da straight na so ne se be wo me de a no ka so onye sa de na me so mi ja sa de na ne no kole obu nkotodwe odam wo ode wa da pen wa bla o ma ne tu ne hu nsuo tugu ye se on pese ne hu nsuo be ka ho me ba cha wono a wo se ne hihye mu no enko ba wo ba akopɛ ni hihye mu de nka na ma ne se ne hihye ye mu no ne ka ba akopɛ no ba wonti menyem ye no wo di mani papa the third one na me ka say ne se me so me koye family pa na me ho hyehyɛ me dia ana wo so so onyu so condom dia na se wo nsuo ba be yegu to no a na hihye sa amla nti na ya no kole
Abi. Family plan why be pain? Pachan. Na mwa Wo hyehyɛ me. Wo hyehyɛ. Me gya o kan sɛ menyim a me amasɛm. Na me sɛ no one ma na nso asɛ nyinzɛ ma. Aha. Me koye family plan na wo sɛ menyim a me amasɛm. Bla mama na ma. Me ho hyehyɛ me na me sɛ wo nso kɔbɔ ho ban. Me koye no mo ka kyɛ me sɛ Santase ho mo yɛ saa family. Ade mo baby akɔ hɔ na yɛ da kɔ baby. Obi kyerɛ me sɛ me nkɔ hɔ. Saa run about mpacho mo kɔ baby. Aha. Na mo sɛ hɔ no saa. Ha mpacho. Saa family plan hɔ na mo yɛ mpanyimfo no wɔ pan. Mo tumi di ahwe wa wudie mo atima ya. Awon mu bɛtwe. Me bɔ no so mo yɛ nkɔ. Wa nkɔ. Na me so me ka sɛ wo simi a menyem dia bi kɔ dia fo mani so nti. Ɛna me so me ne wonda. Ti ya kɔfa ba yɛ no. Nti wɔno no ɔna dwen sɛ wɔne mbɛda abla wo mo no ho ban so nyinsen ba me no betete wo twe me firim pa so ehwe fom se me nko yi wo kan 10 million man ko yi nyinsen na anto anwu a nye dem ha na metena wo kunu kan sika gu 10 million wan kan wo de hwe no boto no third one mani be di na chi pa da cho be yo kwa so na se no wono me se de bia maka se wono so kra na se no wo sim se me man ko yi nyinsen na anwu nye dem ho ntimi fam ma na ma me se wo kunu no wo do tale ka ho a mo tale ka no ho na mo e ma me njan wapam watena dan nim ho a because wona be yo ho ade no no wanyam abi wona nete no na wo ye adwuma ana na wo se manchester kra no manchester 20% and some some de 30% yo ye se nchine ni bibia wo ko bi sa obe ma no na wo nya adwuma wo ya akwadwura na ase na wo ni adwuma ya na ase ede na na e ma ne basa me ba cho me ne tena ye no na me hu na me sua machine sa da me kan timbanye mo ye na adwuma ne ba afom enti bebi anam won etu betna ba bia wo ho ne ye site enti na me de nanam so me pamade enti adwuma na ma hye sɛ de won no hu sɛ na me nya adwuma enti adwuma na ba wan enti na ko ho abɔ na ode to no boma ko ho ma 10 cedis 10 cedis a day nkula me yenu na me nya nyem third one 10 cedis a day enti sɛ be fa ni sister bet me am sister bet me so de 10 cedis no na ma me no ma sister bet no woni me sa me pamade enti bo de nta level me pam ya me se fate de na ya bo no enti kana odi to fie no oba na aduane si ho can see this na da ya aduane o de ya de aduane I say me hu de be ye bi wo ha me so ye ni fufuo ono so ni abetie ni banku ayi nti bi ampesie okay ya di si why o wo on hyehyɛ ye be ma no so sofo so no so wo no hyehyɛ ye pi wono na ye bibia nti no ba cho wode me ko abusua ho ba cho kafla o de wa no si no ba ma no si no wode me ko ma me se minim aduane ye me ye aduane wo kɔtɔ te saa gumani mase ana ma me busan say abi ba ha na obawo ye obetna menche wona ye aduane me yedi sika sei na wode ma bia wo ka so bedi jollof wo hwe kitchen na mu ni ho anwa ni ho dia na wode ma na wotimi di ye jollof me yedi afa ye be kan asem na wo se ane ene aduane sem de wo ye film so ho no bedi fonti wo so wo ye film na ma me busa me so mama ko homa sei na so mama 10 cedis a day 10 cedis na even kura ma nyame abo wa nyem ya ma wo no entuma kula me di be fila kula kwa asole kula no anya nyame a me ne wo ye mesin me di na chi konsu pa asa me nye me second born me kɔtɔ ti asabi sɛ na me kɔ amaman asa me de kɔtɔ me ma ho no ma ese me o se me nya adwuma nyina so ye adwuma me na me konsu ma na ma giska me de me de boye nyina wa asam no nya me sɛ de ewo akyire ni mu no nyina dɔso ye bɛhwɛ na ye de akyire adomo sukɔ ma Mary asam no na aba beto ho no da mo wate mo mama ko mo akyere no mo mate 30 years why ya de so me de akyire ba kaka fe na manya 17 years 40 years why ya de nyankopon koso ama ho na dodo na mfie dodo na ma Mary yenko abrewatia madasi o na aware mu nsem de yesi aware te se kwaye wo ko wura mu a unnim de wom na ayi ma Mary yen abi be ma no ne wona ne tena ya di sen ansa na mo ware na nyinsen ba pa cho 3 months pepe wo ne 3 months ana mo kwatena bo mo wa ya de ma Mary yen ko ayo utimo se aware no se 9 years nka omo process of adjustment say ka mo mugusu esua de ahyehye mo ho na mo ahyehye mo ho we to say we nye say nanka but entiase na entimi ensi so na marriage and sex nso no say unhia bi da titru se enkwada no dɔɔso na wonnim kwan a ye fa so boy ho ban be men so mo ne ho ban ne ade no in fact basa
they say asem a wo kan ede pa be ma no so be kan dia ede pa ba me dia ma yi pa ye adjustment senka ombetimi ede niema bi ewurawura mu ka omasuasua niema bi eno na ma aware anyini o eye adwuma ye ti mo ye nyina bonse mo sikwan na entiase aye adwuma enti se aware ne de entiase amemu a obia asemo ede abrowatia entiase ni ma obia asemo a oka ede just wait to say banka yama adjustment and na de toso so ma ware na ahyase no on say trona ka say obema bejaw neja ene ne na no de ne ho akọ ne yere but bema no wanya ho ode omu nyina ewura aware enum enti yesrese mo ma no so omu anyini no mba ware de a se mote ekuro ba ko se mote benyo se denyo ya munyai omu na omu a enware na nokure enadi enam se be ma ne de ne ho hye ne maami mu bebre nti no nokure a na di wo ne ewura yi ntem titu efa edan a osi ode na koma nyina ne na ho ode nyina ewura mu bi ekɔwi ase a se eye busua asase meka ne sa maame asase ne ye sa nso akuma bebem yemfa ma yemma wo mefa nkɔ ofie da eninti na wo se be me gya na gya ne na ho na one oba oso omo ware no kɔbɔbra se ne ebe ya bibia ebe firi mu ababia sebe na sa wo na wo be ko so oba ne na ebe ko eye mo ma ya ne ye de nkwala ne na gina mfimfin oba ni rice o kɔka kire be ma se wu na ye bibi na wu a me ne me ma afa na we ko abi ga ko kan sa nampa obi ni obe wu kane e bia so ana wa nka be ma no na aka ma na ye de so on ze me ma no wo no shin bi se ye ka so omunya japade ne ade a ye se obe wu aja na ye na omu na edi kan ewu nti a ewu de obi nim da obi be wu nti ya ne ye de nkwada no e na gina mfimfin se ne ye be ya da che nkwala na ni nya de enye omo eya eni nti no se akoba ne sa na se awarija ye okọ no waba me asa na ni te se enye na nia me sa huhuhum mu ade bi wom se enye na nia because asa echina no wasesa na adwene ade echina no waba na moama sa beka bom ede no so ho eye sa na che se enyini ni adwuma ye ni aware na amowa ejina stand still de ejina na ejina mo nkomo anim danka 9 years ni de ka mo ya ate ohun na nso entimi ensi so esa ena emma no nso ohun se ya na nkoda ne bemu a in fact said de tie bia na yatim because nkola miensa de omo kɔhin ena emma nso expire okay ohun se wo yakura bi kura o sha se na nka ne kase ne na ayi kura nti se ni mu ayedu ode omo kɔhin enti ebasa said de tie bia ye beka ya emma no agemu na be ma na sa ye dey asan aba na atete no anso ne do ayede afri ni mu na atete na eno otim enti mi de ba bia akoduri no se omo agyaye a na se abi ose momu ate na se obe wanka no kra na ankyere ofa anya ba awie na ma mari ase krata no ye di ache kakra no ye nya ne nte ye se wakwa akoche mo de ne maame ne de na ma no asase no ena aka ena ono na de no wasi room sese no na ne nua ba nso akwa awale abafie wagya ose awade ne nye de akwaya busua side o enti nka me de to get your peace of mind no de on ma kwan no on high dan no 2 years 5 years obi ani ordinary dan behind o 5 years o this e bi enkurasi no 2 e bi an se be da ho aha 2 no eso a se ne ma one ne ma ne ho yesa o ma no wa obehwe omo emma kwan me de me no ya adwen se o ma kwan se nkola no wo around pa na o ma te baabi da bi na mo ma kwan na 2 years no onye dey on han okura uti ya obi wa okura nka chese be ye ne yiram enti 2 years no ma kwan na on han eduru ho a eso a ne menti me gidi yes obesa abem eduru ho na waye okay na wasan abem na nso anya o peace of mind agruati amedase me dase ma Mary ne ekote ne nka no na emom ye ka cho se wie boy akasa che ye miso free drink no ena ye de epa ye minimum misro
dwumadi ahodoɔ bi a wodie bia no sɛ yɛ awade abɛdintoɔ party ahodoɔ no nyina yɛ kanfo miso fruit drink ɛde ama yɛwɔ mango nko adeɛ wɔ hɔ ɛne ɛwɔ mixed fruit no nso no ebi ɛwɔ hɔ mesrɛ Sompa FM Sompa TV ɛwɔ kumase so ame ha sɛ no wɔn nsa bɛka dɔsɔpuo ɛyɛ kyaw abuso wɔ ha sɛ nom ɛde atɔ akɔdi udwuma mo amotɔ nso drinks ahodoɔ no nyina no supermarket ahodoɔ nyina no momɔden na mo ne yɛ entwetwe nkɔmɔ wodo ani kyerɛ mo ahwia overseas afa radio nkyɛw pɛ na manager Daniel ɔwɔ 21st clinic ɔno so wɔn nsa bɛka binti mampɔntefoɔ mampɔnfoɔ ɛne mo amoɔ kwan no so nyinaa hɔ ɛyɛ mo dea because supermarket sister sɛ wan so abawa post office anomanje hɔ a saa so na mama Esther Domini Asomdwe Junction Baptist University no tra wɔ abua kɔ a na wɔkɔ hɔ PNC Ventures wɔ anomanje taxi station wɔ ɛwɔ ne Charity Hospital Junction no ɛna edi ɛhwɛ mu na Sachi Enterprise ɛsɛ wɔ asafo abinchi wɔ ne VIP car park no edi ɛhwɛ mu modern frɛ na bia wo pɛ bia wontimi makrampo na edi bi bɛtoa wɔ hɔ 0246 270 221 0246 270 221 Samsung 0458 106 348 0458 106 348 and no any miso free drink and 5G mizano yema eno no na mesro what's now mem has said no more bread I has said no more yawoden mesro kwanya beda ho yese kwaye adwuma ewo amanone Europe wokotena ho we say be ma residence permit ni bi we enfeli we guaranteed mesro so pesa wutu kwan pa we enye yemfa nkomane mane Freedom base see we passion nipa mienu pe e na ye pe wonom 0241 272 990 0241 272 990 work and stay in Europe ekwan na beto nipa mienu pe e na ye pe wonom ko Facebook live Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube Sompa TV emano sa we nya ne ya betimi akọ do akotie biem Sompa TV den so wo hwe e wo so GA live omo se omo esa ababiem na yen kan kire wo se omo ba no omo ba ne pa bene so won ma ba na kokodro mo me so nipa bia wo ho behia so be yensi achi ba e de ato wachi ya se ho hininti e na ya ye jabore enu ti GN bank se wo ba ye no wo de GN life e de aba me so ni nyina ne se eboa wo amwo kokodro mu ayedu na watimi ayedodo na enu to se 30 Ghana cedis pe busumi bia na wonom atew eno ya smart child policy no etimi abright o body future ne dache e bia enema nkoyi na ne sikasem no nsuku ukrom na brabo no anya basasa so ena eye our passage plan policy no so no e bia obi ewu obi afri mu ye nya fe na akọ besia bia bra na wonom ene wonya hyehyɛ ne dru so a waba baje usika de ya lifeguard policy no so no e wo ho me so oho ekire wo na kwa hohia mu eno so ebetimi aboa wo papa ye sa wo pe enchechemu asiase a eye 0503 740 990 0503 740 990 GN life was still every life matters na yebeko osofo pokwa bena ho na emom amuzu heba clinic ai amuzu heba clinic was wodon so odi aba ohine ire meti ya me wo ho na me dada me hu se ya ena ye kan skago me nsem ai eba se mu chika ma emu yakuma kama kwanya chachacha ni bia wen baako mienu miensa na ekọ echia nkasa enu ti oba ya wase esonsu oba nka ba wase oba wankasa wote mu se ne ma nkoye be ma ba ho a na osa ababie ai ya amuzu odon so ena wose wunya mesrew be ma betwetwe ho a bige ni kro de nsa wa na wakakra na ho asori odo be ma be yesa na woda fom wahu ai na woda ho do for chia ai so asa tobo no na da ho tim eye amuzu odon so obi on so na se chesa bi wo ho na ye emuro so
me saw ne bro so no natural one bi wa wo do ho hye be ma de ho hye wo ho na na siasa ne krokran po e ba be ma ne be ma wo ne mu esa na ada ne yaw e ya tede e ye amuzu odon so e na ye kan for the ama water for club 600 e wo e na amuzu herbal clinic na cha kwan e wo ye door to door e delivering into no obetimi afra ye na yetimi di no ni bi abro 0247 7767 0247 776743 yenko eye abeheba clinic na odifo emlemu abesi bema ya obema esa obema ya kete ayese nkunuma eba foforo misra eba sade ma enhyeda enkoye ai Mesrao, abese what the other said, yes, it's here piano. Say Yakuma, say Yahweh, born at the phone, or the was and Case, be Panebi, and what the answer, a boy is so what in him. Mesrao, Ninano, a bear back clinic was a blabema. Now on your trash, now or Bema on Samo, na enema enquire. What the answer say, be or bar fibroid, a joya from a fanuta, one occurrence in me, Emma, we are fryer kutu, Ninano, stomach cosa, and a cho epilepsy, a tray a day. Eya ne yanim gwase yade meso yade bia eha wasase so no eye abeheba clinic tanoso apatrapa junction ho e na wonsa ebetimi aka no 0243 345 392 0243 345 392 and 0506 46 0208 abeheba clinic osebra na wontu nyalewa ase mado je sofo po kwabena Mrs. A champion, over to you. I'll be waiting. Mommy. That's now, and somewhere I thought to when you know, essay Cindy and Crobopin. I say, Cindy, I'll wait here. Mammy, many people worry 44 years. Me crew yarn down my mission. Me crew 2021. Kafra. Na me kun ewu ye na omo ba eye ni bia lawyer for doctors masori for asofo mpanifo wo koma se omo ba ye wo mu se me kun busuafo ebo me abotre ye kan me kunu ye kan say na tribute no ese me na mewu na ye kan me tribute obi a oba ye ni bia wo se me bo bia wo fese won frɛ lawyer bi a lawyer for wo mu koma se womu ka se ade wodi yenti bi da ne hu bi da se be ma wuo na ne yire abusua e kanfo no e wadi bi ku 44 years wow na 44 years no ne ameka ne se munnim adwuma ye ye wodam munnim adwuma ayeye wodam munnim adwuma ye wo mpa so pade ene hu ne ye e di save your marriage na mema ko so du fe ya metia se ye be ma ne dire se ba be wo mema se akobutu onu mo se e ho chile no okra ya wo akobutu okura bi aso me chiu se yiri na ene dai wo be tompa no so no wo mpa kwa fransa ho no wo mpa kwa fransa wo sama ya duane wo dia wo sama aduane wo be di atu ase abetia ye na me ni na me nim da so se wo de akosua du fie me ma me so de akosua du fie enyo ma me no ya na kokro me se tina so kokro anka me chiwa be tompa no so na me me kocho de fie ma da wo so na me ma hina mu na no ya dai me hina mu o ya dai eno na wo ya ni say me sia me ma ba na ya wo mo ba no wo me si e friend say peg po me kocho de me si bi abre bra me ka kire wo se na ya say wo ba ya dai me butu so na wo ya dai asa na wo ya say mama ni e sha akwasi ni e me bu hia nyina ni mi awade ni agro me fa wa awade ni agro because me wa me say me wade na me di 30 years me di 40 years dey say me kunu wo me ware biem because dem ni me kunu ayen obi timi ya me sa enti ya wo last awade na ya madura me kunu ware 44 years na na ka say amane ani ana say fa ne so ne yakoye ade am ni me kunu ya ni say me kunu amana busua ama wade ani mu ana me so busua ama wade ani mu ye mienu nko na ye fa say ye ware kro ne ebesie bia ye na ye sobo anu ti 9 years they say enkokodwie we dey say nya ade bia ya ye de ade na ye enkurobo
awade na ya wo mienu wo mo ware na wo mo ware na ye enkrobo wo ko di agoro yes make believe teacher for say make believe and na wo mo koye wo say wo mo ware no wo mo ware e Kristo aware na sem bia enim be meti obey ase and wo mo ka bom say ne ye nya sika dia ye mfa bi enkosie ne mfa bi enkoproto so na nka efe nanso enrade ya yesua ya ma menum binom aya wo mo de wo mo eni ano eni wo mo ani efense ekọ wo mo ma awade mu ebi na si wa sei me nto sebi ebi na si wa sei ma me ne ka ne ho na awade ni enyinya ye kali wo fro na ya dia ma me ne ka ne ho no na awade ni enyinya ye ma me de he abrante ne ma me ku ne ma me ne ka ne ho no na kuma ne de on ka ho me ka ba okru ni maame ka ne ho no na awade no start say enyinya tinya ko ba ne say abrante no wodo abusua sebi wo so se ne maame ebepo no maame de ka ka chen say wo apo no woni asew na woni eba into apo no na wa ya ade na okobu nkotodwe ne kru ne ka chen say sore na onim sam maame wo pe wa asem na woni maame na ka chen ne ba ntia enti na wo abrante no be say wo win ne maame back enu nti na ese so wo ye ne wo de betetia baba ni na ne maame ani aso na ne maame asan dai age no na ba ne san so a ebe ma awade ayi dai ase okay sanka awade nka afua kada kuma ne ko ka ho e de be na de ba ye akuma na ya wakokotira fie no one room na je so otuo wo new right so ba kwotira if say abrante ne de plot no half ama ne maame enu nti na dana ya abrante ne si ye no wonu aba ne new right so okokotira sa de me so otu so wo fese otu free mu okay ebie mu so no ne mensa ya kan se ababai akwan bia ya ofa so wo kan kwa so won kan kwa de obia eni wono mo na wono so akwan bi so no woje ja ne ho na obi ka se friend say ese ma yadwe ofom kakra da bi o so we fi bibi na woje ja na wo ma werho ene ya no be show mu a na wasade ese wo ye no na je se wo we fi eno no ma wadwe no eba fom kakra going coming odifo po kwabra oso ukọ na wo ba ingo income ukọ na wo ba asere sen wo mu yankwada da ma na si echim na dwene ye de kwoto wa na wafa ye de kwoto ase na wafa ne ne ye no basa anu nti ne ye ka ne se awade no egu kra no ababa wo share wo fie wo wonu aba no wontu ababa yi anka mia wo to de no ka mebu ani na me ka kire wo to de no na ka mebu ani ne be sidiansi anadwo ba wo tweme so matwen ade na mema no bi no mo ware ye ne a mo do odo na ba so do ba bi a ese mo ware matamfo na mo tamai na mo di eme ye ni adentra ababa di ehu ahye ne mu enu nti no eche se na makoma me ho na me ma me na etie na wo ma me fie ne enyo fie wo ma no efie ni wo papa efie enti ese enkoda no esa ba ya ma da ba ko e ma wotia mu ene o ma na wo hwe o ma no wo mu nyini ye enu nti no okwa ha dan ama wonu mom kwa ha dan no ntram na wo tia fie onom wo nyini ni ai awe ohine ni na ni bra bede no na akra ma sister ohine ni ba bia wo bia ya chia wate kafra popo brimbi asisie pani o asisie pani wo mu sisie ababa yi asisie pa enu nti no so mpa de aba ase ni de ni ebe bia no ye be hwa ma tentrene aye adwuma asisie na network for the bi so asisie wo ye ne ye tew wo ye ne na ye tew mesraw enu nti na zpay waba wasi blow dana wo ho enne ko bi si ya friend tilapia ntin ba bia wo no network no eya no wachim no na wa shift kakra na wo de abazi pay so ni nyina no ene se wo send sika no na ye so ye ba bonus wo send sika no na ye sam ma sika no bi de aka ho ni ye ma credit ni ye ma wo ni ma hodo achede ye de nyina no ye de fa mobile money so ye zpay wasi afa na wa ba be do babusia na bomodin awo phone fa na dial *270# wo wi press 1
I know what the ID card be our national ID card I just to remember say Ghana card no number no what wash him who we are now information beyond baby son no what body a shame and one no shall say who Jessica no now would a bonus so now will chop at the camel Samson person was sending a bisica a star 270 hash who we are now press option 2 no now what send this cannot send a bonus pa Nature say a nearma edit demo. Zipe was Jimmy D and ne a what and will be a farm. Now traders charcoal powder with the 4 quabana semestro, Sawayamo Wayamu Tunka, which our Naya Nature Saji baby office be one hour quamis or Danabo. And so Payana, no answer was Saba, Quatreba, Codia Goosum, not one num. A bay is a feeling in an canning in all your few need your funimo, Nanny Pedriano swag your fine need that one Miss Row, and would run a Phoebe Yawa Acomono, traders charcoal powder, a evening in a free war, and kind of one num haritosis and also say about what by night, Timmy up one was sent on no one num kekeno na Emma was say apple fufu kama Miss Row a draw beer and ya draw eka a yet treasure charcoal powder home what they bought who bamba to the penny say yet saying I are a sabokiti ma ya no a chilepi yan kwa a yaso koreman pom Pentecost as a phone chain and one abe who man answer for one member 0243 943 413 0243 943 413 sounds so an universal back clinic was saying can't show say Miss Robra Nebeji Ayaresana Essansa one man casano one of the abbe for Niema and Fidie and Eddie Juma what dear how biano ya don't want to Fidie and Modi Washem wape and a yadia a year by any address was say a day a can war and not to one number a yaw stroke on your joye and Chesawaya Mre on Casamunina yawa ya and Niema and Shadan Quaya was see a chintini a true ring was so nase Nina no ya catch our say I told so S line one so much and I was our day when extra. Kwana want to nyalwa asem famau 0556 244 102 0556 244 102 and 0200 158 272 Odi4 Paul Kwabana. Over to you. My brother, what's here? Yay, my yadro. And then somebody, ya team, ya tama, ya shirish, ya tramo. Enyasem gitu. Emanentra mane o judge one ni hase no no abeka terms I bet you. My bro what's here? Yay. Our real we no. Aha. Enima me nsape. Unim sukoko minim. Eni afro. Eti be man ma me ni afro no. Yay na pokwa bana osofo pen. Ana be man no so eye koko a. Abre wati ati ana bisam se mi masuko. Wada wuro ma se mi pese wo je ho ma me. Ma me nje ho ma minim dodo. Aha kwaso me dofo. Ana koko na ye die adua afro ni mu no. Ne ba no so ye obai. Enti omumienu na nkasa no eye afro koko. Okay. Enti efo sukoko. Omumienu nyina adwene nhye da nyine wo. Enso koko. Sukoko. Eya ne sinsu. Esinsu. Ti sukoko. Eti esinsu mu sa no. Se papa ni himwa. Oso koda ma me ma metiato. Ne wagina no. Odi. Hey. Mami. Hey. Na meme bi ni mu a mo da o mo ma me ne di in fact. Ebo o ma wade ya. Yeah. Esu. Ekobi sam ma me asa. Me ko bi sam ma me asa no ba beda. Ma me say. Me sister say. Judge. My brother. Yay. Who should say your best ball patch? Why are they? What's it way? No, shut it. I saw a castle of Bohon or Bohon says, Cyber. So, well, we need to say a casadia boa. A boy of Bohon saying, but I send you 1 hour to I am and tell you. It was so baby Bohon or Badano. My miss was it to a partner, so was on the part. Yes, Gina Hopana, and my mean, run home. Nasi odo se wura crystal de ni Crystallis. Ani no be dware wie ati mi aba betra wani mu bia mo sra so mo yimu ya wo style bia bi wura mu odo se wura woni ah ko brade be magi obi be bi sasa ye boko de my god this boko de na abranta ko butu ayeso na mi sasa be bi sasa boko de ade we da wani mu poa enye boko sa menyini because wo ye sukoko etade bia wo ye bia won cheda so wo prane
na obi a opra ne bia no won se danya de ye maame side o si ye kofo oba obai wo hwe ni sabre otuo ni nkura body compare tamwa ori hia be ma ya omre eti omle no se be ma maintain ni ya wode odo na wode ban wode ka no ho because obai ba be ma no wode odo kese ni hia no nanso eji scope ko share ntino adwene ntima manufacture obai eto obai so ye fa ni patikotom on sa tatom okose yo enko yo oni hini ewo enso na se okay oni hini se ko basa na bema wo se ko mani hini no sa bema na so na edi nani ade chambo yi wo yesi na mami wo da wuruma ye nyina ye bo akoma 10 cities ye ja 10 cities bo no mo be 15 years and ye ja 10 cities bo 10 cities akoma jof obi won obo 10 cities ko do di pofu adi ope aponchachi ye de lucky no mu ndi fofo ni abeti enti ye mfa ne say 10 cities ye se di no anwa mo krampu na magi bebem na anwa no kwata no eye 12 cities what I say enti mabrotia enye bi wona se ye mema se ye famu a eye ananka ye nyine kakra ne ye hu se ye wo ye oba ye dinani ani ye wo oba ye krokro no maami wei na adwini ne bibia no ko hia be ma no wo de ne do ene ne feelings ene na ni ginya koma be ma se be ma no mfa ne nko wonya gidi woni mu nanso no se be ma ne ye sukoko nti no wo ne maami na ebo ne ne nuanom me kosi fesa abusa sanso ye na abusa beche ye de enka ho asem ye de ebe chao ye ne wani ase bibia ne ekobo na ma ne eye tabu na abrote ye nhwe enemu asem ekonya oba be fa so a obeka se me ne be ma na no na be ma ka asem a kire oba amna wure ni widim emu oya enti o san ya kwakoda wuro no ho se ne ni na no oh abrote a no osugu ni yam wode ya me mfi ko no osugu ni yam ye nkasa nkire oba ebra wo ko no so ne beda no bema bi ukro na se de bema ye de bema ye ya wotim de ne nsa ewura andakanu ewura mu asoso afifi mu abibie mu a ewura de ye nyankopon basa ye dom akaso be dive na oba me dive ade the drive ni shemu ana wo dive no abrota se bema se bema pa ne bema sori gya so me ntwa na no bema bi so ko side say ya no ko side say ya wi ana de apem so na ye say na brota anya sam ketoa ya de mi akwa asem akwabutu asem ya say na no so say ne se bokọ de na mami we kura ne ka etamwa opeja ye sori ye no wo de mani kuntu na chia no to kakra onya dai on chia to kakra no chia ne won fa ne se wembiem ne won fa nko no na daka no no ne siw na odi oba se ya ni ne chi so sa no enam wo de awo ya wa hu upia ne to no sa wute ko na ba e ba sa ade ni bie kama ma wo de ukru ni mo wo de ukru dododo wo se wa tie no se ho now that what they are akobutu aya bia obetimi tia ne to na kwosoro na se wo bia mu so massage ko na ba se na o ya ne kakra kakra na wo ya ne kakra na wo hweto no pa we ya da e se wo dwi nyina ba ya be ko ne woni akobisa ne nsem questions de ye kan nyina ne se awore ye wole man ye de umpe oba fine obi ntimi nhyew okay oh but ye ni obani enkodum pempenso a ese se oba na kasa kwati bi na no kasa me ne wona se bi produce hu no wona no ne da na nka enkora me nsa be piem enti die ne ko ba ye okay die ne ko ba ya e mama mi kasa wona ne na enkora me nsa me nu asai enti be ma ye sre be ma no okay se e bi a ste no so nwale na e dan no ko ha ma no na o mo ne dwetire na anya adwuma ye de ntimi nhye no onko ha dan no efie na wo kana sem na mpre so kwakotena ho ntimi mpre odi onko ha dan okay o ha dan wi a o mo na ne dwetire se o sum no sa 4000 de ahye eya kwahoma ahye ni wo di bi kran so oh wonderful etu mpe bi ma no okay na won hwe ne ma no se de be ya ahoto ne ani je bede e be ba su ani mu mama ne kwa se obe osimpa panyina se okọ oba se ne ani no e salako banko na ewobi eni salako banko abana odende me ma me papa bi me chia wawie ye opposite he ya na wo boutique papa busia panyi say awade ne kwa awade
na wo kwa na se ye kwa soa wo a ne sua ne ya na den. It's an institution itself, a whole institution. It's a mesoya no asua mu ade ye. No hu se enye cheche da, be ya cheche so. Enye da bia na be ya da ma nwunu so bebem. Na da bia ya na meka se obi ani ho ye 100% da. Me ya bo asia ma mete me nya 100% me kunu na ya bo asia ma me da se. Ono na aso me mu atrete me na baby percentage bia medru no, medru ho. What you say? Ai eti awade ne de minister bi je se Nyankopon na me bom pa ye se me hwe se menya oba kama bi obetimi aye kama akire ni mu oduo no opeto emu oduo anantuo sisi ho na waba na akwan mu abusia so for ma mi plebe ni gira ho se na se Awurade Nyankopon me ka cho awade ne mu nsam dɔso yakobi sa so for ma me wate na yanka mu nsam nkyerɛ mo na yaka cho obi asete se ekwan ya wutwa wo free bo ho sasa ho na wo no na bo Sompa ha se no mu a wo benya amane pii mo chemonka pii wo ho ebedu bre bi no ba ho so bedu kwan no be no na netie na wo ne nso atonti na adane afro kakra teche e wo ho emu nsam ya dodo na ente no sabonya pure mature dia. Don't go into it. Don't step into that thing called marriage. It's not for unmatured people. Ya catch them mom ma mere mo ne abedwafo akasa edino ya see asundwentin ko anka han da ma nemom ya catch a branch ya kwan bi so na mram no onu na betu fie ho de dan no ama baba wa ne matre. I tell you ontu nentu china oni baby ya akọ enkwada no efie ne ye wono mo dia ene e won sanfa enkwada ne nyamojato no won sanfa ne nyanso no ompenkwa ne be ma mu back. So when to me anya sad I bet you me baby Sompa Nkomo so for ma me premier ni ka ye ho ye ne so for ma me Mrs. Champo wa se ma Mary so ta ye chi minister wa ha eni adofo ne nyina so for kwabena enne me ye bo asia ma me say we make sure say yewra Isaac upon we fie no wuntimi pamo Abigail fremo ne wuntimi pamo ne fremo cha mlamu no wo be ma na wasa wo pe baby tena na wo de go da dan ba ko de wo de ba ko ma wo sister ba ko da ka no so nkwada ne fahin ebusi asam ne me ma na nya bufo pi ye be hwe nyambo Monday brawate abranti ane ne kasa no wa ne ho so wa ye kokotako ye be kire ne mra ye se ye fra ne say wo ye ho mensem pia ye kuja what you say patapa minister ne kasa wa sa tetema no patapa pieto ye se mla ene ye de wuro ye be kire ne sa Sompa Nkomofo ye nimde ye wa ha se no ya medi agoro wa ha se no ebusia 0451 931 0551 931 and now 0548 931 0548 931 hello mpacho me mawa heburu le je so ma bere wetia me pacho udi ni baby a wo frefre le dia me ton kra na street na wa wadaro mayentio ayi idea the boy ba ko juma pa mo bona na pa ko je ni ntimo Nkomo na ya me da pa so na wine no kwa na wine no kwa ba ni je uye pa ko wine ko ha se no musa kaka me ka tere so wa ka le na pa ni minister ya na so wa ka ire cha so ba ko ma se no wa ka na wine ko ba bia ensureche yadru kranza de amame ko papa toast e kwa boache wa sempeti afosia Sarah apam dada bra Philip ene Eben Mastro e wo no nyina e wo Sompa 90.7 mo fa edwumade live ye bet you obun asempeti aya from na nuanya wo nua no me pa cho me mo wa he buru ya na o man me pa cho din ba bia wo free pa cho me free bosen ampam me yenti odofo pa cho me dia ni sikanti ni pensuro nyame nke nie ya die be ma no yen onya botre ebi se oba no oni ne won para na abas ya sansem we no ko e wo so osin kete no hu se aware de edin eji se wo kwa aware ne se wo hu se wo aware dia ma ha ho bra be ma wo je wo ma me asasi na wo kosi na wo o ire no ma no wani fa no mbega okay iti ka se wo nya botre no o pe bi mo ba obeji bibia wo ne maame me pa cho ma hai
Hello, what can we? Yeah, Afra, now the net dance we intimate. Me patch on me more hair, bro. Hello. Me da for Kafra or Homano Atiko. Hello, me more how. Let me do so, me patch on. I go back your way. Me patch on Yami Adam Nanswe. I do me, Yadanya Ase. Yo, me patch on, I am say. If I feel tsunami. Okay. My men on this time, that's some now coming. Say, I mean, go on, come and feel you. And my name is Sifia Wang. Can I come on, call and come on, but deep fear the answer. I know they won't feel Wakura. Can quite, yeah. Let's put some bow, banana, and soccer fear, not them, and you. And no cranty, I was sent my brother Bonanka, Okona Manatoma Bonnet, Tokwa, Wadi, and A's and Kalsaba. I don't patch on me more hair, bro. Hello. Hello. Patch on my high. Yeah, no. Patch out the baby out free. But for me, the answer again, okay, auntie again, patch your entail. But I did get money in the crowd. We have the term. Our yeah, often an income crown and enjoy your way. You. Yes, yeah, that's auntie again, patch on me more how. Yeah, no. Oh, this your baby out free within. But your friend, my coach, because I feel fancy and mercy. Yo, young bien way. Me per se, we may catch us a star big girl, you couldn't say. So, say, on person star big girl, I may catch any prince, I big girls are so cross singing in the only be a mood. No more, man, not yes, say, Bema, and mamma, and on ye, you more spend a blabber. Or Bema will do a while in fear, so no see a woman, and what blabber a woman may say no. Okay. Now, make a coshia. What don't have a woman say? What could they be? I could die. Radin Yakopon. Oh, maybe so I cry on my day, bomb myself, no about woman, Abba. Send me Janabo. Me patch out me more hair, bro. Or the champagne me more how. Kafra, woman, not to call me patch out me more how. Hello. Patch out my high. No, I've been waiting here. Me patch out dinner baby out free, mammy. That's me free, a commercial coupon. A coupon patch out. But a man and a man, you do mood, yeah, no mood, no mother, Jay. And no, they are no more among towns or mission of one man. We don't see the baby from our enough for more, and yet, and to a band moon to food. What a top was a brother the other and Casa, and Manem Mono. Last caller, good afternoon, with the wood chat to Mboaha. Hello, Mitchell. Me patron major was so the shana umpom to say. You and Yamia Dominamuswe. Patron Yami cry, some panty a hoye. Yent away. Because your boss now, a pemper say one. Mera every day, a moody media moody. When you have any look, may do a more out that me upon any. Okay. And I am the upper, I say, as you for another upon your one pimpino. I am not the one she said, people our listen. The Gilly of Fanny told me to put Jimmy, you family life, almost our little. If I never will call soon now, a month for many unto. Now, Mamma Sarah represent me at TV, so name. That's a beer, maybe a moody and so any dear national. I said, Mogu, I give for much. Oh, Apa Omungu is there anymore, so you're for your one feels, sir. Or being woody, how will toy other Nanya and would to one Kobemunashi say, oh, we are Papa Hannah. Nebusia for a year, bay or more a cacacra. One shall now call one tea, maybe I'm a bonsa. Abusia for, Asam Nano Abigail. Sompa Nkomo dwuma die for second wakoma to yem wate eda juada e ma ye mfro bla ha wate baby a wase e de sa issue e say kona be ma no so betu fie wa ne on pack on start packing ne ma ne ma doso a e fie na ya wo ne wo ma no e ne bex na wate dan kura ba ko de ye tu di ake ye chem e betimi ato wa afia de e papa kula pa ne mpempura de be chem na emom se one room no de ba kwa ma ne nua ba ne de no de ama no no de ne ba ko no wate
obekwa akwatena baabi otekura ye seto no ebusiafo ye sorry so na mo bia fa happy birthday enko enfama eye Richard ewisi ewo US abrochimemo wo mame eye mama G onfa sompa ye dwumedie ni nyina eni agro sompa nkomo nso wotie hwe ye papa wo se ene eye wawo dente no osre nyankopon enipa ena edema wo somfa fra dum nkwa adum awurade ntutu anamon ensi bia ekno onya wo chem ene won kata bon hwe so nkra so ewa abra wo ho ema semti happy birthday to you so ena ne baba mama G baba so ye friend abena fosia amo wonso so no bra nyina ye mu birthday ya bomu also mama G say en kan cho so wodo papa ye na sene mu ba ene na se de wusu ne oban esitia no wosre nyankopon se enton kwaso anya so ma wonya kwada pa na ebanyini ye panyi parade ma wonni won fie nkwa emme erade ema ehan ento wona se baby odo na besi bi erade emfa ho enno happy birthday to you kid bro na ye nua bema eye kechre obi nso say yemfa happy birthday emma onu akasa ne ba Stefan nana owusu buache ya okọ school eye Star Extra Academy agona jama se wose nyankopon enkosoa enhraw no tutu anamo ensi ye radema ne nyansa ne na adom no enyamroso emma sanso ena eye Ernest Opokuware ono so wo agona na na Opokuware ya ono so agona na de happy birthday emma abofra se nyankopon kosoa enye wadom na ontutu nine ense ebia ekron enfama nyankopon kosoa enhonyawo nimdie ene enhunumu a esi ase happy birthday to you de watwa to so Mauli Deku wano so UDS na Vrongo campus na wawe efri umame sister Boatema ho wase nyankopon enkosoa enye wadom na de wusia ni nyina no erade enom hu nimde na ebepie ebeye panyi pa okukuni ni okuku dam ema ome yabusia Sompa Nkomo dwumediefo yede mu esia minister BJ ene eye crew ni nyina eboa ye ne mi benkom hene eye Kelvin oni ni nua Kelvin mu nyina boa ye ema eye Sompa Nkomo bedan mo ya fa se da mama Mary sister champion odi for Paul Kwabena minister BJ da mu nyina mo ase medidi o hene ire ma me akua ye boa esia mo donfo ne dodom ye ne a adwua da wa hene ni so for mami premier ni oba betena se na free na watwe winte enye papa eya anoma ye ne kakra de amanya kopon hye ne de na onkosoa encheche ne re emfa emma ye abi ye de ntoma ebe ma wo kwa wa ho pa mo wate twa wa mo wate ai twa wa mo kira wo honam you are well mu na fa che dada ho kunimde ye ode awate anti ye nkwa ne emfa ma wani mu ho wate ye da se papa ebusua ye sore so amadwumade nkaye no aba beto aso e de amamo